Maame akɔ aba. Na ɛte sɛn? Wo din de sɛn? Mepaakyɛ ɔbɛn kasamu ne kasa kasa kɛse fama yi. Asa na awia ɛdeɛn na ɛde waduru ha yi? Agent bi na agye me sika. Ei, na ada asɛ deɛ ɛnɛ deɛ ɛnɛ fi ada yɛba abɛdendan ka yi. Ɛnɛ fi ada Kelvin ɛka dan nko a na yɛba abɛdan o. Wosu agent agye wo sika? Ɛɛ nipa mmienu koraa. Ka wo deɛ, wo deɛ na yɛbisa woɔ. Ɛɛ mese nipa mmienu na agye me. Nipa mmienu na agye wo sika. Me first born kɔ. Nana Abrampa yɛ me nka sɛ kasa. Nana Abrampa. Asɛm wei deɛ na deɛ ayɛ den o. Yɛ a nipa mmienu atumi agye wo nko ara wo sika. First one gye wo sɛn? First one gye me 380. Di adeɛ. 300. 380. 380. million. Na ɛsɛ sɛn 38,000. 38,000. Ɛna second one gye wo sɛn? 42. 42. Wokeka bɔ mu a sɛ sɛ no wabɔ ka sɛn? 80 million. Ɛdeɛ bɛn nti na obi bɛgye wo sɛ sika no? Ɛdeɛ bɛn nti na obi bɛgye wo sɛ sika no? Eh, me ba girl no Libya. Ɛna ɔse ɔpɛ sɛ ɔtoa n'akwantuo so. Nti memaa ne baeɛ. Ɛna memaa ne huu agent first one yi. Ɛna ɔse ɔngye hwee. Nti no process no nyinaa yɛbɛfa mu kɛkɛ. Na mese yoo mate. Nti ɔde yɛfaa process mu aa ne biribiara wɔ ha sei. Me send ne sika na ɔma me message biribiara wɔ ha sei. Ɔno gyee 380. Afei akyire ɔse yɛn nsa no 40 million, ɛyɛ 400 million. Ɛnka. Nipa baako na gyee saa sika yi firi hɔ. Aane. Nti nipa baako na agye wo sika mprenu. Daabi. Ɔno ne deɛ na meka meka ɔno ne deɛ no ansa na me second one mede ne deɛ atoa so. Deɛ na ɔse wɔnye wo sika no. Aane. Ewie akyire ɔse sɛn ne ne sɛn? Me ma no eight ɛyɛ 380 no. Na ɔse me nsa nfa 40 nsɔ so. Yɛ a ɔde kɔe. Ɛna mese menya. Menya. Deɛ na na ɔse wɔyɛ ama wo? Ɔyɛ ama me ba no na me ba no akɔ. Akɔ he? UK. Eh, Ghanafoɔ so yɛpɛ adeɛ ani soso dodo. Yɛpɛ adeɛ ani soso dodo. Maame deɛ meka wo ne menya adwene anaa? Asɛ yɛpɛ asɛ higher hopes. Obiara ka asɛm bi na ɛma yɛ higher hopes a ne yɛde ewura yi nyinaa akɔ akɔhyɛ mu. Baabi a sika no ɛwɔ sɛ ɛwɔ hɔ sɛ ɛnni koraa ne yɛakɔ akɔpɛ ne yɛde akɔ akɔma nkurɔfoɔ bi. Saa adeɛ wei nti da bɛn ne yɛbɛgyae? Ɛdeɛn na wotɔn a woato wo store mu? Metɔ provisions, ɛmo ne ade, nneɛma nyinaa. Wo mma yɛ sɛn? Mekuta nkwadaa five. Waware? Me wɔ kunu. Wo ne wo kunu na ɛteɛ? Yes. Nkwadaa five hwɛ. Yɛ a wato wo provision store sɛ wobɛyɛ no dɛn? Hwɛ nipa no bi di bɔne wɔ kuro yi mu ha o. Second one so yɛ dɛn na ɔgye wo sika? Ɔno no. Na Ei maame. Na menim papa bi wɔ ha. Nti ɛbaa no saa no. Akwadaa no nso ɔteetee na me sɛ yɛbɛyɛ different process de ama ɔno nso. Nti na yɛ sɛ akwadaa korɔ na first one na atwa mu. Akwadaa korɔ na second one na aba yi. Nti ɛno nso process no ɛte sɛn? Nti ɛno nso mehu brother no. Me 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 ne papa no kasa wɔ ha sei. Papa no ɔwɔ ha yi ara na ɔse ɔde number ma me na mafrɛ na me ne nipa no akasa. Nti ɔde number no ma me ɛyɛ Meba meba second one no second one no kwan a wofa so nim no na wokyerɛ yɛn yi. Nti ɛno no esii hwan so na ebesii ne so? Esii papa bi a. Na wonim no? Menim no wɔ ha. Yɛ a ɔte sɛn? Ɔyɛ deɛ yi? Ɔyɛ me sɔfo. Ei! A yɛ a me ne no kasa da biara. Nti na sɛ ɔsɔfo na ɛkamfoo no de no maa wo? Ɔno na ɔka kyerɛ me sɛ memfa number no, ɔno na ɛde number no maa me, ɛyɛ Collins number ɛmaa me. Nti me ne Collins kasa ne ade biara na me chat no no, mede biribiara faa Collins so. Na mede sika maa no, two, ɛyɛ friend sɛ 420. Nti wode sika no sii sɔfo no so na ɔde maa no anaa? Wode maa no direct? Direct. Ohyia wo he na gyee sika no? Me ba no de kɔe. Ɛwɔ he? Ɛɛ Accra. Accra hefa? Embassy. Ɛhefa embassy? Ɔhu sɛ ɛne yɛ ne o. Passport no. Baabi a wɔn Ah, kɔ embassy. kyɛ sɛ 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 Ghana no yɛnya te sɛ obi wɔ office bi mu a na ɛsɛ yɛde anidaasoɔ nyinaa kɔ akɔdan nipa no Me na ba no ɛsɛ hyia no wɔ embassy. Embassy ɔyɛ deɛn wɔ embassy hɔ? Sɛ ɔhyia no sɛ ɔkɔ medicals ne ade. Nti dibrɛ bɛn ankasa na ɔdi ne embassy hɔ? Me ba no ankasa ɔbɛtwa 2 weeks wɔ kurom ha. Me ba, saa Collins yɛ yɛka n'asɛm yi, dibrɛ bɛn na ɔwɔ wɔ saa embassy hɔ a ɔde sika asoma ɔba? Ɔba no wadi mfie sɛn? 25 years. Ei maame. Nti na yɛ sɛ Collins no wo koraa wonhyɛ da nim ne papa o. Menim no. Me ba no n'anim no. Yo, yɛfrɛ no Baroski. Nsuro asɛm. Agya Baroski, ei, hmm, Baroski. Ɔdɔ na ɛte sɛn o. Nyame adom na asɛ. Nyame adaworo ma yɛgyina yɛn nan so paa. Ɔpanyin, ɛɛ yɛse wo din a w'ani gye ho paa yɛ Baroski. Na mpakyɛ Baroski ni ɔbɔ nnwom anaa? Mepakyɛ daabi o. Ah yo, na metaa to ne nnwom paa, rap yi. Baroski mepakyɛ abaayewa bi aba fie hanom, wɔse eh, ɔde ne ba, yɛfrɛ wɔ sɛn? Sandra ba fie ha, na ɔbaeɛ no, wɔse eh, ɔde ne ba etu kwan, na Baroski sikasɛm no nyinaa bɛsi wo so wɔ embassy. Ɛfiri saa berɛ no bɛsi nnɛ, wɔnhunu wo sunsum mpo. Baroski, sesei maame yi sika ɛbɛyɛ dɛn ne yɛn nsa aka meɛ de ama no ama yɛn ho atɔ yɛn? Mepakyɛ ɔse ɔde sika bɛsii me me so. Ɔde maa ne ba 25 years sɛ wɔmfa mmerɛ wɔ embassy. Ɛyɛ deɛ bɛn embassy? Mepakyɛ me menyɛ adwuma wɔ embassy. Na wonim wonim obi a yɛfrɛ no Sandra anaa? Baroski wonim obi a yɛfrɛ no Sandra? Ɔbɛkate no. Ɔbɛkate no. Nso na meyi nsɛnkwaa wohu sɛ na ɔyiyi ano. Wo na abɔ nnwom no anaa? Wɔse daabi. San frɛ no. San frɛ no na moahyɛ mo ho bɔne dodo. Nnipa a ɛwu bebrebe yi nyinaa ɛnam saa adeɛ wei so. Wahu? Baroski, mepatwɔ yɛntoa nkɔmmɔbɔ no so wae. Sɛ bi a na wonnim Sandra a, mema wo ne no adi nkɔmmɔ. Sandra, Baroski gyina so nti ɛne ne nkasa. Hello. Baroski. Hello. Baroski. Baroski, mese Sandra wɔ fie ha. Wonim abaayewa yi a yɛfrɛ no Sandra a wɔde sika somaa ne ba sɛ ɔmfa mmerɛ wɔ amma biom. Wokae? Na Baroski, abaayewa no koraa sɛ ɔbɛtena wo nkyɛn 2 weeks o. Mente, mesrɛ mo mmoa me na mente na mente ɛdeɛn bɛkyim ma me. Baroski, afei deɛ mete wo nka, wo se sɛn? Yɛfrɛ me Nana Yaa. Meyɛ adwuma wɔ Sompa TV so. Ɛna asɛm yi aba yɛ apono so ɛne yɛfrɛ wo abisa woɔ. Mepakyɛ wo tie. Metie o. Before sɛ nka bi yɛ bɛ conversation no, ɔsɛ wo bɛ bisa me ho asɛm. But on the first note no, ɔyɛ bɛ introduce kee. Ɛno ara sɛ ɛna ɔte sɛ. Wada Roma, mepaakyɛw, ɛyɛ, mabɔ me din de akyerɛ wo. Asɛm a mebisa ɛda pono so nie, enti deɛn na wonim fa asɛm yi ho? Okay, deɛ menim fa ho ne sɛ, me meyɛ me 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 nso meyɛ akwantuo ni. Ɛna ɛɛ ma me ne ma ne ɛne ɛɛ girl no kɔhyia wɔ Accra. Na yɛkɔ yɛ no, ɔno ɔbɛyɛ n'adwuma na obi akɔyɛ n'adwuma. Girl no bɛyɛ n'adwuma, me nso mekɔyɛ m'adwuma. Abaayewa 25 years na ɔbaa Accra na ɔbɛyɛ n'adwuma. Yes, ɔbaa maa me hɔ, wama me hɔ. Maame mia no na me de me ni me nkɔmɔ. Maame no ɔkasa busa sɛ ɔbaa me hɔ anaasɛ ɔbaa maa me hɔ. Baroski, sika no ɛba bɛdii wo hɔ, sika no yɛ sɛn? Sika biara mɛdii me hɔ. 420 million, ɛnɛ sika 42,000 bi baa wo hɔ. Hɛɛ, maame ada yi. Aha, wotie, hello. Baroski, yɛni nkɔmɔ, wo na me ne wo kasa, why? Ɔse ɔde sika bɛ, ɔde ne sika ama me. Baroski, tie nkɔmɔ no. Maame yi a yɛfrɛ no Sandra ɛna de sika, meba Baroski, home na menkasa. Maame yi a yɛfrɛ no Sandra ɛna de sika 42,000 Ghana cedis, ɛnɛ sika yi, na ɛsɛ tete ayi 420 million maa ne babaa ɔwɔ 25 years sɛ wɔmfa mmerɛ wo Baroski. Wɔsɛ akora ne kyerɛ mu ɔsɛ ɔde ma wo embassy. Ɛno na meka sɛ maame ne sɛ ɔse ɔmfa sika mmerɛ me me Baroski. Saa na meka yi. Sɛ ɔde sɛ mefa ɔmfa mmerɛ me na mefa nyɛ adwuma ma na. Wɔse fa ne ba no tu kwan ma no. Mesrɛ nyɛ mea ɛne ɔma yerɛ nipa korɔ. Na ɛnyɛ wo ne yɛfrɛ wo Baroski no? Sɛ maame medi Baroski. Aha. But ɔse ɔde sika maa ne ba sɛ ɔmfa mmerɛ me sɛ me memfa ne ba ntu kwan me menyɛ travel and tour. Akora no ɔbɛdii 2 weeks ɛwɔ wo nsam. Ɔbɛtu ɛna mekyɛ kwan ɔfaa so bɛdii 2 weeks no. Kyerɛ mu ɛ. Me me kɔyɛ m'adwuma wɔ Nkran. Ɔno nso kɔyɛ n'adwuma wɔ Nkran wɔ nipa korɔ no a yɛn nyinaa yɛkɔhyia no hɔ. Enti yɛbɛ Kumase. Ɔse wɔ ne ba no nim Kumase. Ɛna nipa no yɛ sɛ o sɛ kɔ ne kɔda hotel. Ɛna sɛ ɔde ne kɔda hotel a. Baroski. Hello. Na sɛ abaayewa no ba hɔ no, nipa no ankasa a mode sika no ma no, na sɛ abaayewa no nim no, Baroski. Na sɛ Baroski. Madam, madam, sɛdeɛ osi ka ho nsɛm no tie. Oyin bɛ kyɛ ɔno no. Ɔno no ɔba busa sɛ me na me introduce ne ma nipa no anaasɛ me. Baroski question na me busa wo sɛ wo mo wakoma meba wakoma kɔ fam na wo tie questions a me busa wo a wo bɛ hunu sɛ nsɛm a me busa na ɛtɔ asomu paa o. Ah busa me. Eti ɛdɛn na wakoma wɔ soro. Sɛ dabi o, wo ma me nkyerɛ m'asɛm mu. Question sie Baroski Baroski sɛ obi busa question a wotie na wayi ano tiawa na ama nkɔmɔbɔ no ayɛ dɛ ebi koraa na wodi bem. Woate me aseɛ? Mepakyɛ wotie me. Asɛm a wokaeɛ na woamma m'ano ansi ɛna wo raise question Meba me na mebisa wo question na mebisa sɛ na sɛ metie wo nkɔmmɔbɔ yi a akwaraa no nipa no a ɛɛ mo se wose mo mmienu na na mokɔ akɔhyia nipa no meboa. Ɛnyɛ yɛ mmienu o, me menim Sandra ne da. Maame yi bɛɛ wonim no. Ɔno ne ba hɔ ɔbɛhyia yɛn nyinaa yɛbɛhyia wɔ hɔ. Maame yi bɛɛ wonim no. Me ɛna me se ɛda a medi hu ne ɛda a yɛn nyinaa kɔ hyia wɔ that point. Eti obedii 2 weeks wɔ wo hɔ. 2 weeks na meka sɛ wabɛ obedii wɔ ha because of sɛ onim obi a wɔ around. Enti no na ɛsɛ wo na ɛmfa ne sɛ wode ne hwɛ town wɔ Nkran. Me manfa no ankɔhwɛ town wɔ Nkran o. Na ɛba ne sɛn na obedii 2 weeks wɔ hɔ. Yɛn nyinaa kɔ hyia wɔ Nkran. Na ɔno ne deɛ no wɔ n'anim nipa no ka sɛ girl no bɛtu ntɛm. Enti instead of sɛ ɔbɛkɔ baabi ofiri baeɛ no, yɛyɛ bɛ Kumasi, either sɛ ɔbɛda hotel hɔ nom, girl no bɛda hotel. But nipa deɛ ɔbɛtumi ne nipa ahyia na that day na obi a ɔnim nkra deɛ ɔbɛtumi agya ne hɔ saa. Ɛna maa neɛ sɛ ɔde Enti na ɛfa ne sɛ ɛsɛ sɛ w'asɛm ka mu nyinaa na ɛsɛ na woboa abaayaa no wɔ Good nkran hɔ. Samaritan, me no, me mmoa sɛ Yoo. ɔbɛda me yɛ ne Enti pɛni. na ɛsɛ sika no amma ammɛdi wo Baroski hɔ na ɛkɔdii hwan Sika hɔ? biara mmɛdii me hɔ. Sika no kɔdii hwan hɔ, Baroski? Sika no deɛ busa girl no maame me no mennim n'adwuma ɔ busa no sɛ ada a ɔse ɔne maa no kɔtwa tekiti na mewɔ hɔ bi anaa. Ei Baroski wo nso na maame yi nim wo man korɔ no maame yi nim no o. Maame no se ɔnim me. Maame no ɔse ɔnim me Baroski wo anaa. pictures nyinaa wɔ ha a maame yi na ɛmaa yɛn nsa kaa Maame yɛ o. tie ɛna meka sɛ tie maame no se ɔnim me. Me se, hɛ, maame, wo nim Ah, Baroski? maame, tie me so m'asɛm no. Maame no so onim me. Aane, daabi. Baroski, Baroski, maame no te ha na mebisa no, enti mo akoma nkɔ fam. Na adwuma no, me na Maame, mete wodeɛ so ma a me ne maame no meyɛ. nkasa. Maame no na Wotie. mebisa no sɛ onim wo anaa, enti ma maame no nyi ano, na gyae sɛ asɛ w'akoma wɔ soro no. Ansa wo se maame nso onim me. Maame, wonim Baroski? Mennim no da. Nipa no a akwadaa no de sika no kɔmaa no, wonim no? Mennim no. Na esi dɛn na wode sika maa akwadaa no sɛ ɔmfa nkɔma hwan? Wahu sɛ Wohu sɛ Baroski anya wo? Wohu sɛ Baroski wanya wo? Mo mo so. Namba no yɛfrɛ eh, namba no baeɛ no ɛso ɛna ɛsɛn ne sika ɛde ma no. Wo saa yɛ ni momo. Me ba no ɛyɛ ne. Ei ewiase nso paa deɛ ɛtɔ da bi a. Me ba no kɔtena Baroski nkyɛn. Na Baroski na sɛ sika ekura wo yɛsi ebesi wo so. Ɛkɔsi no so. Aha, enti ma me nkyerɛ mu wɔ hɔ. Ɔkasa wie a ma menkyerɛ mu. Kyerɛ mu, ɛyɛ, ɛyɛ, ɛyɛ. Baroski, sika yi yɛsi ebesi wo so nti esei ne korakora. Okay, ma menkyerɛ mu wɔ hɔ maame. Girl ne baa hanom a memaa no baabi tenaeɛ. Mewɔ hɔ na ɔka kyerɛɛ me Ei, sɛ. abaatanfoɔ no bi a wɔkɔmaa no Maame baabi no se tenaeɛ. ɛyi, man, ɛyi, man no a ɔyɛ adeɛ no ama wɔn se ɔnsɛnde sika mmra, mpakyɛ wotie me. Metie o. Enti ɔnsɛnde sika mmra no, ɔsɛnde 10,000 ɛwɔ momo from baabi a maame no wɔ. Ɛna me wo girl no me ne wo na ɛwɔ ha wobɛda ha nam so woka kyerɛ me so dabi 10,000 na mo sɛnde ne deɛ sɛ woka sɛ wo sɛnde a maame ne maame ne so ɔni sika wo sɛ mo de kotwa te enti yɛ sɛ ɛbɛtete enti mepakyɛ o obi yɛ mo mobile money bɛka kyerɛ sɛ me sika na ɛba ne wagye sɛ ne bɛn a mo nsa bɛka ne kasa ɛntete Baroski enti me me mo a mede bɔ sika no ebesi wo so Baroski sika no besi wo so Sika no amesi me me so. Ekosii hwan so? Ɛyɛ mobile money vendor. Maame sika no kosii hwan so? Ɛnyɛ mi mobile money number mpo. Ɛyɛ Maame yi si sika yi besi wo so, Baroski. Mepatwa amesi mi so. Ɛyɛ merchant number. Ɛnyɛ mi mi sika. Maame Ɛnyɛ keka mi wo mi sika nsɛm nti yie. no. Me ɛyɛ Sika merchant no kosii number. Baroski personal line so. Ɛyi maame sɔre na ɛyi ɛyi bɛnkye yɛn ntena ase na wo nkyerɛ asɛm na obi ante ase because asɛm de wei esi kɔ na sɛ na me na me yɛ cool maame wɔ yi na me yɛ cool but the way asɛm no kɔ no asɛ ɛyɛ gyingyan me ɛyi bɛnkye yɛn wo de ɛyi Baroski di nkɔmɔ na ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ. Maame ya ɛɛ me ne Baroski di nkɔmɔ no wɔse ɔmo sɛndee 10,000. Ɛbrɛɛ no sɛ ɔnyi ma Collins. Na ɛsɛ kosii Baroski number Saa. so. Mepakyɛ o, Na. Ɛyɛ mepakyɛ gyina o. hɔ a. Baroski metie o. Maame, wa deɛ ɔne ɔde me kasa yi, menkae sɛ bɛrima bi koraa frɛ me sɛ ɔne me di nkɔmmɔ sɛ sika bɛsii me so. Baroski, wobɛkae da a mefrɛɛ wo a Me ne wo di nkɔmmɔ a wokyerɛkyerɛ me mu nyinaa sɛ ae wo ne girl no kɔhyiae na mmom no na woyɛ ne favour sɛ sika 10,000 no yɛn tete nti no ɛbɛsii wo so ɛna mode kɔmaa Collins. Mpakyɛ wokae? Wotie boss hwɛ meka me nsɛm si a me me kura sɛsi a sɛsi a menim sɛ woafrɛ ma mafa kosua sɛ manka sɛ sika bɛsii me so na woka kyerɛ me sɛ mensi sika bɛsii me so a anto Toa so. Bodua no a yɛretie o. Toa so. Bodua no yɛretie o. Toa so. Wahu suban fo bi a ɛwɔ nkurɔfoɔ bi so wɔ kurom hanom a, nipa bi sei no, ɛnyɛ sɛ mete afidi kɛseɛ yi sei so na meka, nka wonya no a, ɛka deɛ ɛwɔ sɛ wotumi hyɛ da de yɛ no no. Ɛma yɛ yɛfrɛ no mpo a yɛne no di nkɔmmɔ no, D-Day na Collins na frɛ obi wɔ Tarkwa. Na ɛyɛ a na mo mo kasa a, ɛyɛ a na mo feel sɛ ɛ ɛyi Kelvin me ba, Ɛyɛ a na mo te mo fie na mo kasa, ɛyɛ a na ɛyɛ mo sɛ antoa nom ne adeɛ no hyehyɛ mo bɔtɔ mu wahu. Ah, yɛ a wo, wakate no, menim sɛ wakate no paa. Adɛn nti na wamma w'ano ansi? Wahu, asɛm aba, yɛn ani abere, yɛregye nkyerɛmu. Aba abɛgyina abɛhwɛ sɛ wɔn na atɛksi o, sɛ wɔn na ayɛ deɛ bɛn o.